madam fu bi bisa me say so nwura mumu abetimi abonsa because we hu bi na oya surprise kakra say nwura mumu so abonsa say na so wadwen yo say na wadwen fa ho the wadwen fa ho bia no throw a comment section hono na inna yinsu ade but me answer me the man ni me catch na say nsabu de ya yenim sa nipa na ya omobonsa because ya na ya yenom nsa nti se won so bi aboa enya surprising ba se ko hu se aboa abonsa na ya surprising kakra se ye fie de mpokra na nyansa kakra because say what the appetition ma akoko no no mo obabo but nwura mumu ano okoto se ba akwabo a na surprising kakra because okonya appetition wo hia na wonu mabo but possible say nwura mumu anso betimi abonsa say aboa no wo adwen ne control ne hunam ne nade ye nyina obetimi abonsa ma na ye so onya alcohol na system mu a obonsa ma na ye ya nwura mu no onkonya alomo bitters bi ananse kurukutu bi no mu honum awabo but fruits bi wo nwura mu a ya udi a ferment wo yim ha produce a very strong alcohol one share bubble crossing say one alomo bitters enuaba pii na ewo alcohol eduaba ba ko a edanso ewo mumu nyina ya marula fruit minim sede ne twidi ne tie mfan sa marula fruit yi alcohol content ana monsa ewo fruit no mu no toso nti se emone ekodi sa na se fermente ana se anyanya wo mu yemu a na produce alcohol no nti na amomabo se edutama marula fruit asona se so na ebre a mfitiase no ne nya ya din nti eno eni numa na ya omo esase edi because ometimi eno ebetimi afro akodua no so enuma nso betimi akosi dua no so ntino na aye easy amom ba amwan kai na omuntimi mfudua no ya na nya ya din but se omo ya lucky na osono bi bepie honum a asanse ono no wa hodi ntino bodiniti na wawoso dua no saa na eduaba no bebre atete agufom na amwan kai na omuntimi mfudua no nso anya biadi se edum pempenso bi nso a enua na ewo enuaba na ewo dua no so nyina timebre se bre ekodu pempenso bi ana nyina atete agufom ndi atete agufom san no so a na emwa no nso obia anya laki na obedibi nti sede eduaba no ye denu nti no omutimi ko hyedu na se adia ma omume kama nti omodi awie na omo da honum na omo rest no ana omo ehome no na fermentation na shase wo muyem nti se ferment sa na produce alcohol nti se omo home wie na so omo sore se omo okofia na afi na adane asem omutimi ebra ho nante eye dimu omo nti okoto a eya na eya nika keke nti edu sampempenso na se omo anya laki a etese omo angeto na anya laki a na okohia lion na tiger na wachinawi easy because nanti mpokra ntumi nanti na campus wadwane nti se eduaba no ya lion ni tiger ni samwa na omowe nam ya
ɔmo kɔtete hɔ. Ni sɛ mmoa no abo na sɛ ɔmo ntumi nante nkɔ fie a na adane easy catch ama ɔmo na ɔmo kyekye ɔmo awe. Ɛna sɛ woyɛ ɔbɔmmɔfoɔ nso na wonim saa fruit yi a wotaa akɔ ase a wobɛkɔ mmoa easy a ɔmmerɛ ho. Because ade yi ɔmo abɔ nsa a ɔmo ntumi nante. Deɛ ehia no sɛ ebi nkora wonhia so bɛtutu. Wobɛpa abaa bi na wabɔ aku no asa. Ba mpɛn pii no game reserves mu na saa nnuaba yi wɔ. Nti game reserves no yɛ ma wo kwan ma wo nkuku mmoa no. Nti sɛ ɔmo yɛ fortunate na ɔmo tumi apempem saa kodu mu beebi a ɔmo da na aboa bi ankyɛ ɔmo anwe a ɔbɛdu hɔ a na ato ɔmo ne nna nko a. Nti otumi daa ma adeɛ kye. Adeɛ bɛkye no sɛdeɛ hangover akyi nipa no ɛkye ɔmo nso saa. But ɔmo deɛ no adwene a ɛma nipa danso no ɔmo nni bi nti no ɛyɛ a ɔmo ɛnkae sɛ ɔmo abo anaasɛ ɛmba ɔmo ho sɛ ɛno a mebo yɛ sɛdeɛ nipa betumi ehu sɛ ɛno a mabo anaasɛ obi betumi aka kyerɛ no sɛ ɛno a ɔbo yɛ no ebi ni ɔsaa. Nti ɔnkae deɛ si ɛno a no ɔsa sɔre ya ɔbɛsa akɔdua na ase akɔdi fruit no saa na circle na continue. Kɔpem sɛ fruit nyinaa bɛsa odua no so. Afei na ne nyinaa akɔsi awie. Nti possible sɛ mmoa a ɔmo wɔ forest mu anaasɛ jungle mu no nso betumi abɔ nsa. Nti fruits na yɛ ɔmo di no betumi ma ɔmo nso ɔmo bɔ nsa no bi.